omampeni pese otu ase se npa bi hyekuntra ase omda so ye emamu bi akohya amana bi mu a omo yeso mkutu fom agudie bi omuta anyi kana na omnyina to anana no nsiro. Illegal mining galamsey bi a dia mampani na nadoda nkwakufa do ne na ban abohu de rababo a wo motrese enyenti wo mo empe ntitiro ni se de ese yensuo ni yensa se na face so no wo makasa wo mutu galamsey be ku wo mo nanso kame kwa se ebi mu ayo madwen se na de se wo mutie de mampani ka no amane bo efi Prestea eba ene se galamsey amene bi enkrofa wo no mo etu bi no wo mo akwa kogu mo mahwro mo nkwankofo baku edu 10 na wo mato mo ashro wo monkwa ya wo manfa won mo ewo wasa Eskuma village ye wo Prestea huni valley mensimu wo atoy manta mo de akoja wo mayem hihie pa na ye Excavator si bi no mbo modern da edi emui edi pie ya na twese eye arehosam ye papa obi a wodi ne kotwa wo sie hu ne course ni bibia da ebu ne na twese nesio enam ho a ebasa na akwakoye asefem sem ye pa eye National Disaster Management Organization nadmufo ene aposifo ne ka won humbo ma won modern da etwi emui edi free eye amena yi mu a sabrede wo mde o makwakopie mu ewo motre ya wo muguso eye asem ni mu enhwehwemu Sprinter basi